After now, I sit down over for more. I sit down over for now, what in Chabao? As a most no dorsal. Now, what in Yamabo Bushana, I won't be my son now by Babushia, I won't my gun and Munyamabo. O fearful in Yamia shells, O Mana was school, O Mana to Quino, on theatrical body. Well, do my phone in a tear say. And then you do a dawasa shit. Now, what you for Francia, Yakupon wedding ye. The pin a die you, and so that you want to be so the a beer than I had for a business so a woo. Notina Sompa service was a young fan down too for Yamia say. The Wamaka Tamada wa Bodrum, Moja did do more for Sunny. That your body also swing on Yamia Mananya and now you do a dow, yet Chiachi a quadronia do a funina. A person said, Bio no be not there, Radias, let God hear your voice. Bio no dear customer. Yakupon shall peace out then Yakupon say a brass to say a prayer in the Pedian
kɔ awurade anim ɔsɛ firi sɛ na wɔn nyinaa yɛ bɔne na awurade anim onyam no abɔ wɔn onyame baako bɛ na ɔsɛ sɛ yɛ pae mo kan yɛ fom so ɔyɛ nokɔfo no trenini sɛ ɔbɛte yɛ ho afiri deɛ ntiri nyinaa ho ɔbɔ mpaeɛ sɛ adwene mu ne yɔyɛ mu ukasa mu na wɔtwe no weekendsi deɛ ɔyɛ ya ansɔ awurade ne ɔba bi ukuru bi oyere bi odwuma yɛni bi a ɛde ɔhaw ne amanneɛ bɛbrɛw na wɔtwe no yɛsrɛ yesu mogya hwɛ gu calvary sɛ nhohoro yɛ manatoɔ bia wɔ ano na fa wɔ nipadua kɔ awurade anim bia asafa awurade na no pa yɛ bɔ no pa yɛ hwɛ ne ni so yɛ no pa fo no wɔtɔ yɛ yɛ pa yɛ pa no awurade bɛkyɛ yɛ kyerɛ ne sɛ wɔn yɛ fa yɛ wu fa wɔn fom so ne pa no pa yɛ yesu so mo ta no hwɛ ne ta no ɛde mo yɛ atwa esi mo ta yɛ so mo ne yɛ si kyerɛ no adina wɔn mo so mo yɛ nkɔ awurade yɛ tumi yɛ ɛwɔ biara so so mo yɛ wɔ awurade to mo fo fo ta no so yɛ ho mo ta no so yɛ yɛ mo fa sa no ma ta no so yɛ akye o awurade sɛ yɛ ti yɛ ntɛm awurade pɔ pa yɛ wɔ yɛ so pɔ pa no so pa no so yɛ wɔ ti yɛ wɔ mo ana wɔ yɛ si yɛ si yɛ awurade yɛ ba so yɛ wɔ yɛ so yɛ wɔ asa yɛ wɔ mo wɔ yɛ wɔ mo ti yɛ awurade yɛ wɔ sa ma wɔ mo ti yɛ awurade yɛ ka sa ma wɔ mo ti yɛ awurade yɛ ka sa ma wɔ mo ti yɛ awurade yɛ ka sa ma Jesus Christ. Tresta mesasa ya kuma moya fwa ya de nam ya no prego atkɔ adoma hinwa nanim na de ebise bia ya saka ebra so say yetie onyankopon asem. It's time of the word of God. Na sabre yanko Facebook no so na yanchiachi amokakra Maryland ayeyi ejina so dendenden Frederick Akwesi edutwum ejina so saa so na dodo no aka no ejina so yamamu nyina chi yachiachi amo sabre mo share link no ema afoforo so ehwebi na onjoin Sompa first service no ebra so say yetie onyankopon asem amen na eba Sompa first service a yesi jayo hawo ni nyina mu ma urade be
jawa mandi ni nyina mu mawrade na awrade beye ye ni penti etoda na adwene ni nneoma uhu ni nneoma wotie de atwa ho ahia na ekasa kyerɛw na ye wo se bebe bi aduru no nneoma no enye ye biom efrise ye maame Sarah eye Abraham yere eduru bebe ohwe bebe bi ani mfie na aduru no wabo abrewa enti no susu se eba ne de enya de obenya bi eno na nyame bofo bi sa ne se enti Sarah enti susu se bibi ya wo Nyankopon na osono no bibi ya no yona na ye ka kyerɛw se afeda sese a ye beba aha biom no ye bese abetwam biom no na nyame ama wo yefunde nyame ama wankasa wawo ba ene die na mepese me ka kyerɛw ene baby ayade na duru no baby bi adwuma na duru no baby bi aware na duru no baby bi ankura no seye duru wani da so nyina san ayewo se enye ye biom message ani nyina mu mawrade na awrade ja ni nyina mu mawrade na awrade beye se awrade ba bibie mu a eyeyi eti wa wo hwami a wotie me se wo da hospital se wo da empaso wo demo se wo fie ba bibi wo bia ayade etete wo yade how se ne de scan na kire se onioma no organs bi nya adwuma biom test na ya de kire se infection na no aye den message ani nyina mu mawrade na awrade beye ena no pay obi hweye obi tie ye ose madwuma no egu ose misika no hye ose maware no ugu ose me ma no sei message ani nyina mu mawrade na awrade beye obi se me company no eba form me factory no nyoma koye obi hwe me obi tie me ose baby bia ye duro ne de nyame amemu enye ye biom nyoma makra ba nyoma makoyi de pot ni nyina nyoma ni nyina de kabi eya breme baby bia duro no se nyame bemu a ebeye yiu amen bi se me nyoma na makra ni nyina ntibema ja ni nyina mu mawrade na awrade beye no na ma Sompa first service ewo ni papi a waja wo how mawrade no odi adanse Nyankopa abemo amaw obeso hweye obiti ose ene daso wasan ose ene de medie ne de menom ose eka bi meneme eka bi abetome so obeso so se ne nuoma nyina akodi kam ofre kora ne nsankan message ani nyina mu mawrade na awrade beye jani nyina mu mawrade na awrade beye na wutie ye obi man so wo Europe on krata sem wo adwuma sem credit hours na ana said o krata sem he na akopie home office and sem o nyoma ben na wa follow taxes nyoma ben na pese e de o haw na amane ebrewo jani nyina wo mawrade o na awrade beye e na obi hweye obi tie ye yes I say me mpe adwuma no ma papa me nya bi yes ye fa adwuma ye for ma bie portal no mpo no ne de me bie portal no ko amie de ono so bie ye no so o se no so message ani nyina mu mawrade na awrade beye eno ti na boso no nyina le na wotwe a etwam nyina me kasafa Onyankopon to me ho that's right me kasafa God's power and I say the power of God. Now what you nyina etwam me no kasafa say God's power or say bremu aye day ebra nyoma sisi kwai ebra also so da your body ebia wakoto abusua ekwa bi ebie mawa na mo asan ato o se fie ho fie we de abusua mu nsem we de fie ho obi bia kwa bia na efie sasan asay ade no me se nyame tume soche efie sasan nyame tume soche abusua sasan abusua pam no abusua no me no nyame tume obi so na age ho pa se wo mpene da o se kwa bia so be ma yi wadi
bia so be mata bre na firo wonsa me se onye nyankopon ya me man nsa so a so otre ne nsa e wo ne bremu tumi nyira na di Emmanuel ne chese onyankopon oni ye e wo nyame no wo ho e wo bi man so wo wana oni mu wo ho e wo yade da ho no ono wo ho e wo awade no mo ono wo ho adwumasem no mo nyame ono wo ho abrei ye bebie ye twere sem sane wonim se me no mie no akopie Misraim na nyame anwawade a oyeye ansana wo Pharaoh ema yena janom eye Israel for crime mama ko won bo cha asase so no no na nyame na otwe na twam no me no kohweye na otwe twam nyina ye kan nyame anwawade mako num hu asem ye toa de toso ensia no so na Misraim for so na bedem for ho na komfo ho na tafo yi for ho omoso ye nkonya ne nsankyerene aso onyankopon tumi no buru won tumi no so eti ye duru eye nsankyerene ne awonwade etoso nsia awurade yono eye Misraim asase so eso na ye duru ye bebia ye twere nsem na akọ Exodus chapter 9 from verse 8 to 12 ye nti awurade asem anopai ana awurade ka kire Mose ne Aaron se monfa fono no mu enso ensa ema na Mose entompete ahunumu ewo Farao anim na enane Misraim asase nyina so tutuo na enye nipa ne mmoa ho mpompo a epapai tutuo etutu akuro Misraim asase nyina so na osesa fono no mu nso na okogina Farao anim na Mose de pete ahunumu na edane nipa ene mmoa ho mpompo a epapai tutu akuro na mpompo no inti akonfo no antumi anyina Mose anim efiri se na mpompo no sisi akonfo no Misraimfo nyina na awurade prim Farao akoma na wantie won said awurade ka kire Mose no hallelujah amen ene dia me pesa me ka kire ma hu ne se dia waje ho pa no dia wasomu no dia ohye bibie echi no ya me be ma ohawa akọ no so amen na wona oma Pharaoh ene daso oma Pharaoh ehunu se okutatumi eye na komfo ne natafo yefo na wedi ensanche ne etoso nsia no onyame ma yehu enso ewo mframam ewo asase a ye friends se Egypt no eye Misraim no Misraim asase no so nyina oye Misraim ni a ewo se pompo na enye pompo wow pompo bowo pai etukro na konfo ni nyina pompo no bowo ema wo tutukro ema mu hu nyankopon tumi ene nipa bi esiw kwan nyoma bi siw kwan nyoma bi aya kwansidie shebre mu akwansidie bi haw ama otare a na wai ukukura na hwease edu so a yese saade ne de fie ho ne wo ene se nyame tumi si saade no so a ade bi ekura mu haw kodo so a obewu se yesum nyame a oye otiasifo nyankopon omubewu ne se yesum perfect service yesum nyankopon a oye otiasifo nyankopon yesum nyankopon a wo omanwanwade ne nsankyerene si sum perfect service yesum nyankopon a okuta tumi okuta wode oya wanwadwo ene ye gyina nyame asem we so abompa ye se nyoma bia esi ye kwan nyoma bia esi ya pomoden kwan nyoma bia esi ye nyuma kwan ye tene ya brabo kwan nyoma bia esi ya brabo kwan nyame ma ni tumi ni na wanwade no enkoso nipa bi okutam no nyame ma ohaw nyame ma sunsuma pompo bone unama pompo bone nyame ma tutuwa ohaw ode ko Misraim no enkos ka se urade Yesu opesa oje ye na janom no opesa oje ye na janom efu ohaw no amani mu no efu ohaw no amani oma utumi wa hoden senkyerene ekọ wona osi won kwan hawon na ti anopai wiei ahomachi Misraim bi
biara asɔre esiru kwan eminya ɛwɔ madwuma mu hyɛbrɛ mu wadeɛ mu ministry no mu ministry no mu mema no mu kratasɛm madwuma a bɛyɛ no awurade mema no abusua no mo ahoɔden tumi ɛnsaneɛ seya prayer buame kuma me jima me any Aaron Israel for turme so turme maso turme kroso turme ireso turme juma so ye wa no bom
Ewurade Yesu. And that pay. How much? Enyumrei. Mautumia. The boy Israel for. Muslim no. The woman I watch. The woman Juma. The woman Wade. The mama sorry. The woman I watch. Yes, so did yes, prayer number 3. Empire tosu mienu ye bonfire apeja na wotwe na Awurade nsa na ya peja demu ni nyina so Awurade nsa na wotwe nche bawo emu nsem doso edebia ye bodin se da no Bible se bone doso odanum saa so na mpanyimfo se ade chibia na ya ntensem bone a ye chiri na asam kase bia baso afrankansi so anso no asam ba no na esi asem gina ya se eduru akwesi so a ana akosua so a edu adua so a ana se kwadwo so a kwabra so a ana se abra so a akua so ana se kwaku so a ya so ana se ya so asem no nya dai ye join Philippians chapter 4 verse 6 so na anopai e de abompai e de na wotwe ni enede ya Awurade nsa se nyankopon yoma papa wona wotwim nyame mfa ndom ye nyame nkaye ohu ye mobo se na ni mobro hu ni na doye esetie message join Sompa Facebook no join Sompa Facebook no never will comments na bra share link no ye ntie nyankopon asem Ose mon na nwene bibia wan ha mo ho. Mon na nwene bibia ha mo ho. Na mo ade nyina mu. Na ade nyina mu no. Mon fam paibo. Ekotosre. Aseda. Ema mo ade sre nu Nyankopon asu. Mo ade sre nya den. Emuru Nyankopon asu. On chain. Ene odwendwene dodo ene wantimi anna okọ na yeso nyina no wani gusu na de ache ene adwendwene nioma atwa wahia kasa kire o se fa ye mpaibo o se sagidi fo bompaya BBC o se nyame ma bompaya BBC nyame ma yakode kase pa eye mpaibo ese sagidi fo bompaya ema osoro bie ema osoro kasa ye bompaya de na wotwe yakwawrade anim ye de enede yakwawrade nse Awurade nkaye se ne ni mobro huni na do ye setie kasa Awurade Yesu se no kan Matthew asempapa no so so ye mo so no ye misa ye hwehwe ye mom ye no pai wotwe na no pai de yo bisa ho wo ade adoye e kai me de yo kai me juma no kai me mano kai pomodelo wa me na wotwi wa no bompa ye
Jesus Christ. And now I will show me a wood here, me share Yami on order, Yami to me set now watching Yami on Kyle. Amen. And that day Yami Kyle. Amen. Where different Shira. Amen. Fibanya Shira. Amen. Give your own share a minimum. Amen. Otoa ya beto. Amen. Otoswa yatoswa ya betia. Amen. Wa o shame. I would tear me. And now call Numa Swa Odia Nigia Baba. Amen. Umapi Omudi Shira Baba. Amen. At the Bonin 2. Amen. Bonin 2 Juma. Amen. Bonin 2 Ma. Amen. Yadia Onya Pomode. Amen. Ye wonu Enyankwa. Amen. O Yesu demo. Amen. Ka ameke sepa miensa ofio. Amen. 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 One more Facebook, YouTube, you know, more type of amen. Amen. Ye bomb fire a torso and night any evil agenda. Bron sama jina chuo biara. I want to watch him. I want another him. Weekends no die body be also so ye. Bible say ye jituma be ye juma ya preswa enye juma. Matthew chapter 18 verse number 18 so ne ye jina so abo sampae no. O say ye cheche na asase so oba cheche no so. Na ye sane no wo asase so oba sane no so. Kasa wradi Yesu. Awradi Yesu. Na no payo. Na no payo. Ifo ni jina chuo bi. Wo another him. Wo na wo twi mu. Ayo boni bia. Ayo boni bia. Masubia. Edin susu asobone. Edin susu asobone. Ma. Any evil dream. Any evil agenda. Any evil agenda. I break out. I break out. I'm off and break it out. Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More Facebook, YouTube, you know, one type of I break out. I break out. Rather me, you know, one Psalm so. It was Psalm 107, verse 20. Also, Suma was Psalm.
ekoche wo ma Jesus awurade me hye otumi yes no wa ho den se obi biara o hwe yen awo tie yen e was Sompa first services na wotwi enadwadai me hye wa yade se tumi no o yade biara o hwe yen o tie yen enkare ne potem sunyane ne potem masone ne potem takwade ne potem Europe ne potem ho o Asia ne potem America ne potem ayare sa tumi no tono so amen oje tumi no tono so amen ahodie no tono so amen obibi a wo hwe ya otie adwuma sam ne sika sam aye bisi basa o hwe bibie ne mokwan oton a yento okwa ne manfa ene be hwe nyame tumi no emu a adwuma sam amen o sika sam amen hwe nyame tumi amen hwe nyame ahode amen adwuma sam no nye ye amen manu peja amen na ho twa ye beto amen besu ye na wo twi amen besere na wo twi amen day obesere amen odi nkurumdie beba amen odi sika beba amen adi enumunya beba amen o Yesu demo amen bi man so ho appointment bi owo my Ghana ha appointment bi owo o Yesu demo ya di peni madome amen Yankopon ni madome amen favor from God and favor from men and to swear amen to swear amen to swear amen for amutu kwa na wotwe ene dey utu kwa me wo shawrade nsa amen driver for me mo ka ne shawrade nsa amen ene kunumdie mrai amen emergency for mrai amen Yesu demo amen wa wonyem abemfo onya be fa ne sanka mo yefro no amen ma wo so aduro ya be ma mo wonfa mo ma amen wo so da ye basabasa me twa da ye mo fre onyense no so amen wa o da ya resabia me bompa wa life support si wo so wa oxygen si wo so wo ya de no mo aye den ya me ya resam to wo so amen when na dey ni das wasa and na dey the obedie ni the obenom na wotwe ohus ba bia wonfa onyame a wiemu nya ne sakira na onyame mie kwan ma amen ya ni pani madoma amen Yankopon ni madoma amen ya me du ba bi oto man na maye janum di ye Onyankopon nye senkire ne ma amen onyame to man na bi ma amen onyame kaiwo amen me do adwuma na shawrade nsa obu woni da so asa so kwa adwuma ma otofo egu kemu a obeba no waboka obekọ unya adwuma nye ena me twi adwuma ma amen ena me twi adwuma ma amen me twi adwuma ma amen fre adwuma ma amen oton a yento ena oton a yebeto amen otwi oton a yebeto amen otwi ensi wuye amen sukufo me de mo shawrade nsa amen example mo ni me de mo shawrade nsa amen mo amuhia boafo me fra boafo ma no amen twi shebre mo boafo ma no amen destiny helpers no ma brabo mo amen destiny connectors emra ma brabo mo amen akoma so ade no Ewurade nyema amen ye da wakoma so Ewurade nyema amen wo Yesu demo na mabompa jeme so amen amen da me shropi sabre me bieta for na tum tiawa na nipa kakra bi amobetimi abo awura mu no o de opese o de Ewurade nsa na otwi mu de opese o gya ni nyina mu ma Ewurade no ofra no wagya mu ma Ewurade eye MCR systematic price azuka bema mechiachia mo no mo amaka ni nyina osika mu nyina nyame nhira mo eni mo bo adwuma mo tie yen na mo hwe mo tie radio no normal ni eye 0557 000 967 and 0553 53 wa bo awura mo bia mefa anopai o fa pe mesra se obetwe ho afiri afidie no ho praise God hallelujah papa obama oneso kakra odin ni baby okasefre na dia na oje mo Ewurade me be friend tutu ama me ba kwa try exams BC ni bi me janu na Ewurade me so asma ha me jemu na Ewurade wa fra tutu wa asma ha no
one ye yaresafo satutu wa yade ne baso exam so se ka obi nyansa ye misa awurade ma oba no nyansa ne wosra de twere ne ye twa amen. Hello. Praise God. Hallelujah, Papa. Dini baby okase free na dia na o Me pacho me dini ya me faithful ben na me pacho me see Awurade wan pa ibo de ma me mani na me ba panyi kwa akotwere me so no Awurade se o ma ne nyansa ne nimdie emfa ncho ya me bompa ya ma Awurade se obema o de wakoma pen Sompa FM so ka obi nyansa ye mi se Awurade enwosra ne nyansa ye de twere exams Awurade mfa domo ma no wo Yesu demo amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase free na dia na o je mo ma Awurade wo Sompa first. Me pacho ya friend me fi me ba ketro yale anajo ho shesi me se ya me je mo ma Awurade oba fia me do ba no dosu ko wo Yesu mojem me pai ayaresane fa hodie ma abofrei ne ho ntono amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase free na dia na o je mo ma Awurade wo Sompa first service. Papa me pacho me de comfort me free ahafo Kenya se me na me kwa akotwere me frem pa ibo ma wo me so de bi o ma dwen ana me ba so awa de no so me de call Awurade no so Awurade e ma ba ma ne hwe na we di na di nkane Me suma Awurade asem ko Kenya se oba ware sem edi hye Awurade nsasa Awurade ma wonimu adanse o ma wo ko twere exams Awurade kan wo ho on twere no ntwa amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase free kanti kana dia na o je mo ma Awurade. Papa we fa wa mo ko me safi Kenya se be so be da me fi Holland me ka tell me say me ka tell Awurade di say baba ye man mama Awurade wakwam wakom baby bia ne ba wo Holland bia ne nkrata sem Awurade ye mano mana oni adanse se Awurade amanensa kan nkrata de ya kwansidie bia Awurade nyi mfiri ho amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Kentika udini baby okase free na dia na ojamu Awurade. Ntache efreme Khalifa mi kasa free bo amai. Na nne ma yo magi siku ija won hye Awurade nsa omofro ka koda bia ija won bambo hye Awurade nsa no na disua. Awurade wakwa Kalisa baby bi owo bia na ma disua ni ma bambo won different wo fiba nya me hwe won so a wo ho ma asem me de omo hye Yesu mojem amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Dini baby okase free na dia na ojamu Awurade. Me pasa sika kwa bo field me jani mbani me busu na so na nisa ani me na ni na so mo so ni mbo mo me na wo bai Awurade me suma wasam kotakwa afra na busua ne ma ne nananom Awurade bo abo ba de omo ye bia so Awurade ma ni nye amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase free na dia na ojamu Awurade. Kasa free dia ko free no nature jani me na so jani ba ku tukwan ba ko so to first that watching the lesson but Awurade o yen senchani Nyankopon eno echa omma de otukwan de wato forms Awurade o yen senchani Nyankopon de omuye bia ma ni nye yie na ma o adanse amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase fio na dia na oja muma Awurade. The bank went to baby I was here for Holland. The man said, "I'm a subscription." After I was here, I was here. The dano until I didn't go for money die. For money die, I said, and once I'm on a Juma pay. And then die, but you are better than Juma. Ma mesa wa ose ne ba awo obi man so obi kroso wa buruchire o pe baby atra ohia dan hia dwuma papa Awurade ma onya nipa ni ma dom obi man so Yakopon ni ma dom abrofo ni ma dom na onya baby papa ni dwuma papa Awurade ma mesa wa dance amen. Praise God. Hallelujah. Udeni baby okase free na dia na ojemo awo Sompa first Sompa FM. Fosti Nyankopon enkai oma no omo tuma ne oma wade no oma dance amen. Praise God.
Hallelujah. Udini baby okase firi na dia na oje mu ma Awurade anopɛ. Papa mi kase fi amanfo na no pay ni je. Me ma ne ma bra boy she Awurade na wotwe ni. Awurade wa fra manfrom ne ma omadi fre no omufi ba omwatwuma e de she Awurade nsa. Ma omadanse na wotwe. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase firi na dia na oje mu ma Awurade anopɛ. Yes, my name is Cassie. My name is exams. Awurade me suma wa asem ko wa fra nani ewa hafo ho Awurade sanani yade ni ka kire so exams ma on twere no ntwa. Amen. Amen. For the last caller. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fro na dia na ojamu ma Awurade. Maybe Auntie Paulina, me ka se sura makom. Na what we mesua insiani adoma me manu me nana ni. Auntie Paulina onyame mobrohuni na doye nto manu nana no so na wotwe ensi oyi wo Yesu demo. Amen. Amen. Mesra se mo amofre nyina ye sane outa momfre na ye ne mo mompae me ne me team ne mo bebo mpae na mes ne mi ensa nyina no de amofre nyina mofra de ka ho aye 0557 30 90 80 na mesre mi ensa nyina mofra ye sane outa ye ne mo bebo mpae ebra so se ye kofa no nsia ka se bono bel na me bomo nka ye se ye program brano ye program kasi ya 2 days God of Possibility Prayer Festival no baso eye edafia de ya eye 1st May eye holiday afofida enti wono wo ma ye busua no obetimi aba na nyame tumi obi awaba bi pen bia onim de nyame eye ne adanse efrimo eye 1st May and the 2nd May eye fiada ene memreda ufre chire baby bia obetimi aba obenya babia da insio bibia no eye free obetimi aba nyankopon hira se obetimi ababi ope ho asem bise bia ye nameso no ofra obi so wa so pese ye hotel reservation bi man no guest house no na busua ebehemu na tima ye de ye program ye my family mabusua ebusua mo kontonche ebusua ma pam ebusua mo no me edi ni penya so nyankopon tima koyi Abraham afre busua bone mo ye so Awurade beji ye fisa ebusua no na jese oye den ubi se Awurade nyoma ni bi wo eya na motuo entutu kwa nyame be me no bom pae ego phone so na bibi opese me boss mpae ma wa no peja e wo Sompa first services so me shenya me to me yes Lord ego bibi wa peja ne phone amen opese ye send ni bibi ya email ni bibi ya text ni bibi ana so tini pa bi kana bibi si kwan sa kwansi dia no every ho de wa peja ni sio de wa peja ni documents ya me to me mo wure mu fra dance to so o Yesu demo. Amen. Amen. Samre die me jamoma MCR systematic press na on fire kofa no nsia kase bono emra. Have a good day. Bye bye.